enra Attorney General ese MP bi wo ho a wo mo manisika se on fantonsem dwefo na asem no end out na ye bisa se ya hunu se boden krata ba call for MP ni din how soon na wo hwe se Attorney General efedin mra mini and di kamedase na sene wasi acheche musa pepepe ye koto aba nim no around November ni December ni mo ho no ye say de ye hwehwe mu a course or national service for no ebe tuga kire se ntamandin ani ye hwehwe mu kire se egu enwuma mu a ya dini mu no ye hunu se ye tue omoka ema aban sika en se senke kom sika ebetimi dia ya de foforo wo man mu no ekogu amanfo butom efa entamandin so ene de beto abonten eno aye tie bi yora Dr. Ayine nsemo kekan na ene no kwese so yeso ya de ya no dia beto abonten ye penesenka nkenu a oti simpie so a okasa nanka o chirechire mu no anya hwe no ora dubo ahwa bonidi na yire mu ana yire oka no ho waka no ho asem ngoma kora ididi atie nyina abeto abonten mi nyina ye hwe nanka ne ye penese nanka honum na no so ho uchiresia ni watumre sesa na kana so ho nanka honum na nanka wabodin amenye hu because ye adwini mu ne hu no se soafo a ya paw na na se mrahye benjeni a ya paw ne senka o mehwe o man so mai de o senka ne dwumadie no ebo na ke tu proye no katasiase so ho na ekam ya koyese onu mum na o se odite adwuma no mum na efe tire na ofese nsentwerefo adwuma ofese ya manisika on fanhia manfo kutupa on kan manfo ntum onhwe na nsentwerefo emmonsem no hu dahuro se na ebe ya proye efos no emma abonten a entwaye enti se yora Attorney General betimi ababio anka baye de enimanimu ya na ka emo na emfa bonema the transparency so hu yebiem no obi hu nipa kora ye bold din no omra abonten na manfo hu nipa ko a oye